Afahye open in Diawisie na bofo ankasa na wasane a wapie no na Diawisie na wa miekrom kukona na efre na miekrom no zakuna na efre ni Diawisie kogu ewo boabe fie ma so du boabe fie ma o so hwehweamiekrom ana Diawisie kana pia ana Diawisie ya mambre Diawusie Kramo na umuno wa mfani mwe ulumanya niye aka afe baako na Diawusie Kramo adi mfishia oha afe mako oha 100 years afe baako na Diawusie Kramo bofo na ankasa na adi ka afe baako na adi mfishia oha Diawusie Kramo is living 1 year to reach 100 years.